Ɔba pa te sɛn? Yɛwɔ Bible kuro a na bibifo kosua kasa prɛko. Hyinapu ne bodua apɛ deɛ he? Pacho mepɛ Bible. Pagya ɛkɔ he asɔre? Pacho mekɔ Assemblies. Ɛma yɛsom. Yɛsom Awurade. Ɔbɔ wasi asɔre dɛm kyaakye. Awɔwɔ yi a wabɔ agu tiri so wokɔ asɔre dɛm da bɛyi. Ɛdeɛ ba. Pagya kɔ soro. Na bɔ odin ɛyɛ me. Ɛyɛ me Nana Ama. Mekura Bible. Mekura Bible. Sɛ asɛm a mebɛka yi. Sɛ asɛm a mebɛka yi. Nokorɛ turodoo. Nokorɛ turodoo. Menni torɔ. Menni torɔ. Onyame boa me. Awurade boa me. Ɔda. Nana Ama asɛm bɛn na ade abɛda wo maame? Maame awia yi deɛ bɔkɔɔ nso nyɛ bɔkɔɔ saa. Mm. Abaayewa yi sua adwuma wɔ me sister a medi n'akyi hɔ. Okay. Nti mewɔ hɔ a na ɔfrɛ me sɛ wanya abaayewa bi a ɔsua adwuma but akwadaa no bɔ ɔnkita sika. Nti yɛse ɔno ara na ɛsan ma akwadaa no aduane akɔpem sɛ ɔkɔ fie. Ei. Na mebisa no sɛ, Ano ɔne hwan na ɛte? Maame ɔbaa no ama me dan. Ɛna ɔse, wɔse ɔne ne papa. Na mese, ana ne papa nyɛ adwuma? Ɔse ne papa yɛ adwuma. Na efie mpo ɔmo nnidi, di anwummerɛ. Ɔmo yɛ mmiɛnsa. Na ɔmo maame wɛ? Wo maame wɛ nso a, Ɔtu yɛbisaa pia fa akwadaa gya. no asɛm a ɔse, ɔmo susua koraa na ɔgyaa ɔmo hɔ dadaada, ɔnsii hɔ biom. Ei! Ɛna mese, ah, na nti n'asɔre ba a ɔno ne ne, girl, akwadaa no ne no kɔ asɔre na bla na de no bɛto adwuma no mpo, nyɛ ne papa mpo. Wɔkɔ adwuma no mmienu mmiɛnsa no papa se gyae na kɔpɛ bosome adwuma na yɛ adwuma fa hwɛ wo nuanom mmienu no. Na ɔno papa no wabie bosome adwuma no bi. Ɛyɛ nwanwa. Pa akwadaa yi nso wankɔ sukuu. Nsesa koraa mpo ɔnnim mu nti bosome adwuma. Abaayewa pa ne mu yɛ akyere pa ne mu. Wankɔ sukuu class two class two na ɔkɔɔ sukuu no duruiɛ. Wankɔ sukuu. Ntɔkwa si ɛnora me ne ne nua no ɔdi n'akyi no papa no abo no ade mɔb awowɔ akwadaa no da hɔ. Ei, adɛ papa no. Mefrɛɛ fiewura no anɔpa yi, na fiewura no sɛ asɛm no deɛ ɔnka bio no, ɔkɔkaa bi mmerɛ bi maa dwuma a papa no di ne ne yere ne papa no didii ne ne deɛ. Nti na mese nka akwadaa no nhyia me na nka memfa no nkɔ hospital. Fiewura no se mema akwadaa no nna, ɔne papa no afiri adwuma ba a, ɔmmɛfa no nkɔ Ei, na ɔma ne na ɔne ɔba no abɛwu a, efiewura no ɛne sɛn? Because ɔse sɛ yɛ a sɛ ɔflɛ Sɛ wɔno na yɛflɛ sii ne so maa no bɛfa akɔ na papa no bɛto a, ɛnyɛ easy wɔ fie hɔ. Ei! Ɛneɛ sɛ wei Ɛna wakɔ anɔpa yi wɔmaa wobɛyɛ akwadaa twa yi no sika. sekan. A wa ɔpamo wɔ ɔtumi bu wɔn pamo wɔn nyina firi fie. Kura mmayewa mmiɛnsa. Obi domfoɔ de no ato adwuma ase ma nsua adwuma. Me dɔfo, ma no mɛtra. Mepɛ sɛ ɔno ara bɛtoa so. Ɛɛ bɛtena ase. Abaayewa fɛɛfɛ. Ei, mo maame no mu di nkwaseasɛm Ghana o. Ne ho fɛ. Yɛfrɛ wo sɛn? Yɛfrɛ me Esther Boama. Ɛde ayi? Esther Boama. Ɛ gyae ɛdeɛ wɔ nkyekye ho no. Na adeɛ wobɔ tɛna. Tɛna na ade kasa. Gya nkyekye ho saa na ɔkasa. Ee ɛne ɛbɛyere nɛ. Ɛbɛyere nɛ ne ayɛ borɔfo. Ɔno ɛ sukuu na ɔno gya sukuu no meme so na ɔbɛyɛ borɔfo sɛ. Lines wɔ mu wɔn ama ne. Ɛ wosi ɛfrɛ wo sɛn? Esther Boama. Ma wo ne so. Mo papa wɔhye wi. Ma ɔno so kasa. Wɔnom nsa. Ɛdeɛ na ɛsi wɔ fie hɔ. Sunday no mepɔn asɔre adwuma no Sunday na adwuma ba paa. Ɛyɛ de adwuma. Sompa FM. Nti meyɛ m'adeɛ nyinaa nkora ma yɛ. Wokɔ yɛn asɔre. AG. AG assemblies. Assemblies fo mo pɛ dan ma wɛ. Assemblies fo deɛ nka wɔn yɛ good. Me papa atɛnti papa awia yi mekyia wo. Nti mepɔnee na mesi nneɛma. Meyɛɛ biribi awie na mese merekɔ. Nti mekɔ na ɔkaa sɛ ɔhyia me wɔ kwan ano na ɔse Ako bra. Me ne wo nkɔmmɔ. Mo papa? Me papa. Ɛna ɔkyerɛ sɛ Saturday mamba fie ntɛm. Ɛna meyɛ sɛ oo adwuma baeɛ. Awia no nyinaa ne anɔpa no adwuma amba. Nti anadwo na adwuma baeɛ. Matumi ahyɛ nails ayɛ yi nti nti na me delay yɛ. Nti mamba fie ntɛm a wodeɛ fa kyɛ me ebi nsi bio. Ntsi meyɛɛ iyi na ɔse me ne me madam nhyehyɛ ho, kyinkyin a mema madam no mbehu no. Nyame adom deɛ ɔboa a mede me bɛto Wo madam mehunu no ɛnyɛ ndɛ yi. Ɔse wo madam mehunu no ɛnyɛ dɛn? Madam mbehu no te sɛ deɛ deɛ ɔboa a mede bɛhu no wɔ fie no. Ɛna me se oh madam se ɔne me bɛba fie nti ɛyɛ mmerɛ. Nti ɛduru hɔ nom a na ɔyɛ sɛ ɛɛ hwan a manyɛ saa late nti kumaa no di ketewa yɛ last born Wo na ayɛ panin anaa? Mpakyɛw. Wo wɔ sɛn? Mewɔ 18 years. 18. Wo maame, wo ni no, ogyaa mo guu mo papa no so, na mowɔ sɛn? Ne yɛ susa, ketewa no koraa no, na asɛ yareɛ nti na wabubu. Na wo wɔ sɛn? Na me me, me, that age deɛ na mentumi nkae, me papa na ne nim. Wɔse wo ma wo maame no wɔwɔ yi? Me maame ma ɔbrɛ ma yɛ sukuu ma akontaase. Maame yɛ sika sɛ na deɛ koraa so asɛm na akwadaa asɛm ɛnte sɛ so a wobɛpɛ mo aso bɛkyerɛkyerɛ ho agu yɛ so ɛkyerɛkyerɛ wano daadaa. Pakyɛ ɔbrɛ ma yɛ sukuu ma akontaase. Brɛma asi kuma ko ntaase na ɛno nso ɛne a ɛno nso ɛne brɔvilization ɛnso aba mu. Sister, wo krante no kasɛm kyerɛ no nyɛ saa deɛ mɛpam no amena kɔ ne ani abere ne ɛtea. Brɛma ko ntenase no ɛno ɛ central region na yi PC ya PC apiefo no kurom hɔ. Brɛma asi kuma na ɛsɛ wonni no ɔyɛ fantini. Yɛfrɛ no sɛn? Wɔyɛ fo paa. Georgina Siam, wɔyɛ nipa fo na wɔbɛbrɛ. A wo wo kora ne wanya 18 ni. Otumi yɛ nyame anim. Ɛte mo mmiɛnsa nyinaa. Papa no wabrɛ sister. Bɛrima a wɔtete mama mo yɛ sɛn? Yɛyɛ mmaa mmiɛnsa. Adwe papa kora ɔde timi ebi mu ni wɔn mama ade bia. Wɔn ni wɔn. Anaa watrae. Yɛda Awurade ase. Enti no wo papa no ɔse monyɛ ne deɛn? Me papa no sisei no ɔno no ne ɔno ne mpakyɛ ɔno ne deɛ no ɔpa akyerɛ sɛ mengyae adwuma sua no na nka mayɛ bosome adwuma de aboa nkumaa no sukuu kɔ mu ne ɔmo. Na wo papa no ɔyɛ deɛ adwuma? Ɔyɛ latest foam. Ɔyɛ adwuma wɔ latest foam. Ne ɔse gyae adwuma no akɔpɛ bosome adwuma pɛ bi ama wo. Mpakyɛ daabi. Wo nua no ɛdɛn na ɛsɛ wabo na ade ma ɔbo nyina awoɔ no no. Ɛno na ɔyɛɛ sɛ na sɛ ne kasa ɔsoro ɔyɛ kikikiki na ketewa no sɛ da nya aboterɛ nti ɔyɛɛ yi na ɔde a brush stick ɛboo no ama emu bubui de wowɔɔ ne nofo ne ne mfe nti ade kyee na mekaa sɛ Nana wonkɔ sukuu na ɔse ako me honam nyinaa yɛ me ya mentumi nkɔ ana ɔda hɔ nom ɛna deɛ ɔdi makyi no Juliet no nsaa bi agu no. Yɛaka ara ɔse ɛnyɛ adeɛ a ɔbɛyɛ nti yɛkae me ɔkae na ɔde guu me so ɛnɛ nti mekɔ adwuma baeɛ na mayɛ late na madam pamoo me ɛna mebisaa Juliet na ɔse afei deɛ ne papa ate aseɛ sɛ ɔde no bɛkɔ hospital nti ɔkɔgye report wɔ ɛɛ m'adwuma mu aba ansa na ɔse anhwɛ a ɔmfa no nkɔ nne ɛbɛyɛ nyampɛ ɛkyena. Sese ba ɔbaa wobɛyɛ dɛn yɛnyɛ dɛn na ɛma wo. Papa ɛm ɛnsɛ adwuma no Me kwan a wɔfaa so de me kɔtoo mu no, ɔmmoa me. Ah, na woantumi amfa no ankɔtom na obi de no akɔtom a, ne a wopaa ne sɛn? Nti ɔnsɔpɔte me. Ɛti wokɔ adwuma a na ɔma me sika. Wonnidi. Wo madam, nyame nhyira no. Nyame nhyira no. Na adwuma no ɔfa he? Ɛne sɛ na wokɔ apapɛ wobɛkum. Wɔn nso abɛtɛ TV so akɔ a wɔn wo. Na wɔn wale foforɔ. Eti mo ne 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 na one room na mo da mu. Ɛna mmaayewa mmiɛnsa mo ne mo papa te single room mu. Mmaayewa mabubu mo nsa. Papa no wabrɛ. Wabrɛ yɛ pressure o. Pressure. Wabrɛ. Bɛsi nnɛ mo maame no. Sɛdeɛ. Wo maame no wamfa ne picture ama. Na nka wadi yɛde too so na obiara hwɛ no ne namba no ne DP hɔ no ne picture ni hɔ. Ɛneɛ maame no ase sɛ nyɛ papa bi. Wakɔ wale foforɔ akɔ wo wawo sɛn na wato mo magu na monkɔ mo kurom nkɔ ntoa ne. Hwan a nkura yi maame no yo yɛfrɛ no sɛ. Hello hello yeah. Madam Georgina. Hello. Wọn na ɛkasa yi. Madam Georgina Esiam maa hɛ. Awa ya. Madam Georgina maa ha. Yeah. Wo ho te dɛn? Ɛyɛ bàjẹ́ kasa firi. Mekasa firi Kumase. Yɛfrɛ me ah. sɔfo maame wɔ hene ni. Wo ba baayewa panin no yɛfrɛ no sɛn? Esther Boama. Esther. Wo ba wo ba ne Esther Boama. Aye. Yo wawu o. Aye. Aye wawu. Ne yɛ sɛ memfrɛ ɔmo amaneɛ. Aye. Nsɔ yɛ dɛn? Ah ɔkɔ adwuma kaa bɔ no. Yeah. Na. Ɛdɛ bɛ adwuma. Baabi a osua adwuma no. Baabi a osua adwuma ɔdɛ dɛ ɔtɔ dɛ. Na wo ba no wo ne ne na wo ne ne kasa. Wo ne ne kasa. Wo ne ne kasa. Ayɛ na de ba so bɛ wo kɛ. A wɔne wɔne ketewa no nyinaa na kaa abɔ wɔn mo. Sakoto deɛ na na ma. Ae meyɛ nɛɛse ni na mafrɛ wo yi. Ee. Nta na ɔmo kɔ ayɛ fa. Ah. Ana ɔmo kɔ ayɛ. Wɔn wɔkɔ adwuma na ketewa no ne ketewa no nam. Wɔgya no kɔ amena kɔ sukuu. Eti wo ba na wo yɛ dɛn? Because wɔn papa phone no yɛafrɛ adum. Wo namba yi na eyiyi a atɔ mu. Ɛde ba asɛm ni. Madam. Sister. Nkwadaa no wo wobɛsra wɔn adi sɛn? Sister mmɔfra mi ba mi mi ba yɛ ɔda ɛ mɛ sister de bɛ sɛ ɛsɛ awo kɛ. Mese. Wobɛhwɛ nkwadaa no ɛdi nna sɛn? Mepa kyerɛ sɛn? Georgina. Mese wo ma no wɔn te wo nka ɛdi sɛn? Sísè abɔfra náà mi ba àwọn ṣe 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 fa ẹ ẹbí ẹ ṣe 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 ṣe. Wosi nkwadaa na ɛnyɛ wo baa. Ah, wọ́n dàgbà ní nkwadaa ní yẹ mi baa. Dabi, sísà, dẹ̀dẹ̀dẹ̀ bẹ́ẹ̀ sẹ́ni bá tó fa nkyerɛ mi. Nkwadaa no nyɛ wo mmaa. Ee, na wagye mi anaa? Abigye sa afrɛ ne. Afei deɛ ɔse mo kora nyɛ ne ma ne mo. Ɛɛ, mo maame no ɔse nyɛ ne ma ne mo. Pakyɛ ne ne maame no no. Deɛ wote a woyiyɛ yi koraa ɛne sɛn? Ee, wonyɛ serious o. Fo asɛm sɔre kɔe. Dabi na ya wode asɛm aba akwadaa 18 years ɛredaadaa ho borɔfosɛm wo mu nso kra school na wawie school ɛredaadaa ho daadaa ho na nka woyɛ obi a nka wobɔ pena ka wobɔ pena ɛde beebi fo atale wo tiri ho saa fɛ no dɔgye na esiam ho menda agorɔ so no maa dɔgye na mese nkwadaa no wote wɔn nka ɛde sɛn. Sɛ de bɛn na wokasa ade tia de. Yɛ, yɛ sɛ sɛ mene me kunta bo no ala. Ɛni gye mi. Ah, de bɛn na wokasa ade tia de. Wowo yɛ no a wagya wo ma nketewa wei hɔ ato wɔn agu bɛrima so akɔtena sikuma awale foforɔ no deɛ si wo ne bɛrima no ntam deɛ ɛnkɛmfa yɛ ho na wo ma no nso ɛ wo ma no nso ɛ. Yee. Yoo meda ase meda ase wai deɛ ɛsi wo ni. Yehowa neɛ wobɛba abɛsie wo ma no why woba abɛsie woba abɛsie wɔn why. Mm. Georgina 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 Madam Georgina wo ba ne sɛ ɔne wo kasa Esther ɛne wo maame nkasa. Hello, ma. Hello, ma. Na deɛ woyɛ wo mɛyɛ nkyɛ sɛ waku wɔm. Ɛ wo maame ne wo kasa kasa. Hello, ma. Pacho, good afternoon. Hello. Hello. Ma. Me so me ka Ghana. Adwumfoɔ ma wo kurom o. Adwumfoɔ ma wo kurom. Ɛne wo maame nkasa. Georgina, Wo ba no ne wo kasa. Wo ba no ne wo kasa tie wo ba no kasa. Me so mo tegale o. Me so mo tegale. Yɛne Jimmy. Yɛne Jimmy. Yɛde akyiri ne Jimmy. Asiafoɔ biara na ɔma wo no yɛato yɛn magu. Hello. Yɛne Jimmy. Papa tie me. Hello. Hello. Hello ma. Hello. Hello. Pacho, good afternoon. Bɔ wo din sɛ Esther na wokasa no. Hello ma pacho Esther na ɛkasa na course. Ah. Pacho ɛte sɛn? Ɛyɛ course ah course nti ɛdɛ ɛdu na ɔde phone ma maame na kyɛ sɛ maame no ayɛ deɛ ɔbɔ wɔ mo ti mo so no. Me pacho. Ah course. Georgina pacho tie me. Mpa mo. Ada me ba na ada ɔde yɛ me nyinaa. Me pacho tie me ɛnyɛ no nti na ma ba. Me gya ne saa ma naka me mpa mo. Nti ɛka na sɛ bɛ. Me pacho me pacho. Ɔbɔ wo ba me no so. Me pacho sisei no me nua no mo nyina ɔmo ho kyerɛ ɔmo because. Ah. Ewiase Wo so ɛnyɛ ka kyerɛ nipa. sɛ wo papa pam mo. Me papa me de na me papa apam me. Ɛno a deɛ ɔde ayɛ nana ama wabo no ama mob stick ne nyinaa abubu akra ne da hɔ. Mpakyɛw wo last born no nana ama. Nana ama ayɛ dɛ. Nana ama da hɔ wa yɛde mob brush stick na abo no ama brush stick ne nyinaa Wo so wo abubu. papa boro Me no ama. papa abo no. Juliet nso rashes agu no. Nti ma nti ka wɔ ha nka wei nyinaa nti ka ngyina yɛ akyi ma. Yes. Ma. Yes. Sɛ di sɛ woyɛ yɛ den. Sɛ Juliet ho kyi ne school kɔ mu na didie mu na na ama me nso koraa me ho kyerɛ me ma. Sɛ woyɛ yɛ den ma. Mepa kyɛw sɛ. Ma. Yes. Mepa kyɛw ka biribi wo sɛ. Ah, na me daba na wɔn ade a yɛsɛ me phone ma nfa. Mepa kyɛw ne deɛ nyɛ ayi bi sisi no ɛyi yɛn ho yɛn ho kyerɛ yɛn. Yɛ bi wɔ mɛ. Akɔsi mo na mo kɔ ɛkɔ ne nse na n'ama sɛ ba. Na n'ama da hɔ. Juliet nso sɛ ne kora wɔntumi ankɔ sukuu. Ah. Mepa kyɛw bra bɛfa yɛ wae. Yeah. Ɛdi wo papa ɔwɔ ayɛ fɛ. Mepa kyɛw bra bɛfa yɛ. Ah, ne mmerɛ bɛfa mo. Mepa kyan. Akɔ nti nana ama so kɔm so ayɛ dɛ. Nana ama da hɔ. Bra bɛfa no nso ɔka no ayi asɛm no afiri hɔ. Wogyina fon so ɛɛtoto ayampea. Wo mma na wo kun aboro baako a wɔyɛ wuo no. Yɛka a wote asikuma ɛɛtoto ayampea. Wo ba ɛna wo kun abo no a wɔwuo no. Why? Na tena hɔ. Sisa adɛ. Me gyimifoɔ sɛ yɛ anam soso agyimifoɔ so. Agyimi firi me fon so kɔ. Ɔbaa gyimifoɔ. Ɔbaa gyimifoɔ yɛ a nkwadaa mmaayewa mmiɛnsa wotumi ti wɔn gu bɛrima so kɔtena baabi kɔwale sɛ bɛrima no sɛ wɔmpene wɔmpene no woma ne wɔm mo maame ɔma ne mo ɔsan frɛ ofoloto wɔn na ɛbɛfa akɔ because asɛm na woka no nyasasɛm bi anim ofoloto Ɔsan frɛ obi anfa akɔ because w'asɛm a woka no nyansa bi anim. Wo maame ɔsan de mu sika di sɛn? Ɔmane yɛn. Manka ɔmane yɛ kora nka yɛfa ho dwane. Saa. Ɔmane yɛn. Ti mo a na mo de mo ti pempem. Yɛfie ɔfoɔ no na support yɛn kakra nkra. Aw. Ɔmo adidie mu. Nti sei ketewa no ɔmo ankɔ school me sika a ɔmo de maa me meyɛ late wɔ adwuma mu. Sei mantumi koraa ammɔ ɔmo bi. Ɛna ɔmo wɔ fie. Ɛde kɔm. Ɛte fie. Nyɛ sɛ maame awu. Wɔte asiku ma ɛwale. Ɛsan bɛgyina ti ayi wura ɛti fon so adidi atɛm. Saa nkwasi asɛm sosɔ so. Wo maame awu a, ah, na sɛ wo maame te ase akɔ fee sɛ bene kɛ ɛwɔ asikuma na ma bɛrima foforɔ ne no akɔda wo na ɔsan bɛgyimi akyerɛ yɛn ɛwɔ me so wo papa nyɛ biribi o wabrɛ bɛrima a ɔtete mmaayewa mmiɛnsa moaduru sɛdeɛ mo menstruate wɔne mo te single room wabrɛ papa wabrɛ na papa no na ɛsɛ ɔnya aboterɛ na ɔno nso ɔnya apɛtɛse nom yɛsɛ apɛtɛse meboa wɔwe apio saa no na n'adwene asɛe ayi papa wo deɛ bɛtena ase na frɛ papa no owi a yɛmfrɛ papa no nso mmaayewa fɛfɛfɛfɛfɛfɛ nyame anyɛ adoma bɛrima bi kora fa no ɛne no akɔda ɛɛ.